Amen. Amen. Bonsama osoro kene Israel Yakopon wali dindi Yehowa. Adofuma ye twahia awo ya genkwa mezi adinim. Ene so timi ne mprimu akoma. Bi wakoma na fama asam na obo ade Yakopon de na meso brɛ no. Elohim Yahweh hu ye mobo. Enfa ne doba Yahshua meze yaso. And a preaching, be preaching, teachings. It will be in ye. Nancy Kras, our topic in the Kurano. So for being Chileman, watch them one. What you are about? I did not make us all about. Topic in here, Matthew chapter 5, verses number 3. So our topic way, as you send yourself for be a children. Men Casambi, a trini in each will be a, but I told the beer. Nipper, you should not do too much. Bible na kyerɛ ne ho ase mo fa nto mutrim ka kyerɛ onua me se Bible na yɛdan Kyerɛ ne ho ase me se Bible na yɛdan kyerɛ ne ho ase eti gya Bible no ankyɛ dan na mom yɛnya me fo sɛ no asofo bi pɛ me fo sɛ too much ana me susu sɛ tu e wuti ampɔ nwom no a baby ho no ka sɛ mi ho I said, Bejani uncle, Betuna Mire. I'm Ponyomono, me wo Gidie, me wo Numa, Gidie anything. I said, me fee say, me kai say, and I'm say, and it trust him na. Momodia uncle, Juma, Nanyamisum dear, Gran Obi Gidie, Abba, hallelujah, Jawajo. Amen. Amen. Eti me feel say me kai say sa nyama ne de da bi eti me di madwene na bi mu susua de wo net na de obi nim de no ono de abeto no se wati se watwa wakofa watu divine na twene de nyame de afro no watu no ayeden atwene yem follow de nyankopon aka Bible da ho no e won kyeremu. Amen. Amen. Na ninchire mu ni nyina fitro kunkun na mu e kire ne ho ase edi na Onyankopon pese obi biela bayi so no ne frɛ odom ni ode adom no na ode aka nyame asɛm ye wo futu ho ubetu nipa ne fo wo bra wo nkotu Bible ene na sɛ wo ka afutu sɛm a kire obi ene wo de wo kotu Bible sɛ wo kire Bible no bisa wo sɛ de wo kire mu no ene de Nyankopon ka ne pepepe ana wo kire wadwen. Amen. Amen. Matthew chapter 5, no. Anthony Abeko, no. Yanko Proverbs chapter 8. Yanko. Proverbs chapter 8. Ghana for yourself and then you know. Muti apostle Kwajimai. Chokonkuna Samna me church Matthew chapter 5, verse 3. Me church. Nansan and Bechem Bible. Proverbs chapter 8, verse number 4. What's the day? Mo merima. And a Ghana way. And I'm team with Fremo. And then me team of yourself and then many educated Pama. And I manage a gem of yourself and Monte Qua. Bible can't take will be all punyam. Mama Maninte. Monquasiafu. No one is all Quasianso. Munye Hunumakuma. I have Bomodiana Janiama or and then Hunumakuma. And the Muntieme. And the Muntieme. The Beca Assembly Mudaho. The Casamu Mudao. Menuma Pie. Menuma Bie. And somewhere Teneba. And yes, Menuma Bie Pescadi. Menuma Bie said in some pebble. And somewhere Teneba. And somewhat training your body, mammy, some family. No crank when the free menum. No crank when the female. Menuma Chiwadia. Menuma Chiwadia. And your body for some. And your bonnet for some. Menum Samina. Menum Samina. And I'm a training when ever. Adia Atia. Na chinchim. A binim. A muda honam. A muda. A mahumufu. A mo be open hunumu. A tene. Na samna me bakanatene. A ma wana wahunum dear. I will be also open him dear. Etimema. Ghana fue. And a muntieme. Namahunyansa. Amen. Bonsam. I don't follow me. I didn't come here. Matthew chapter 5, verses 3. Akwe quotation bia. As soon as said you will be a chilemu. Matthew 5:3 no. Answer me chilemu no. Ofa Matthew 5:3 no kwa obey mistake. It's a topic in the down no. And my head there two screens so no.
Esua a dead wana waji Kristo ediem. Esua a dan wadi. Sana topic nete. Esua said den wadi e womu. Esua said den wadi. Question na me be say, who are the poor in spirit? Hifo eno ye huhuma hiafo. Na sansam no book bi obi atro dia beto internet say ye ka huhum hiani a ene obi a uni baye obi su dia odia beto say we obi a wo nyankopon frɛ wo na so pese wo so usua dia onet dia befo obi ncheche we dia kɔ dia ka so obi a huhum hiani a kese wo a woni baye di obi ono wo spirit bi no ono no nya huhum hiani na kese wo no bibia hia ho ba we ni o ye baifo o spirit bi ana wo ni bi ntino muntam no ono no ye powerful than you anya no kure obi obeka se bia waboa nya no kure enhia ne wo mahiafo na wona oso anya wo dia no won o kama hifo hallelujah Amen. wo kama gidifo orofo wutie me na ebi so kira se di pa babere ho ase ana che ya waka ne sa ahobrasie ni wom ba no kura nya no a orofo asem we ya me kire mu nei eya asem a emu do edawma me edawma wo edawma president edawma the vice edawma police edawma soldier edawma landlord edawma tenant edawma obia hallelujah Amen. waji edini do onji ndiye na asem no fue ni nyina akogina se obi biara wo hwehwe nyankopɔ akiri kwan no wo ye nipadua fu nipadua ba ko sei ana asem no so da ho no nipadua de ma wo hallelujah Amen. etuma ye topic ni se esu a eda ho edima obi a waje mezaya edi esu a eda ho edima obi a waje onyankopɔ adi ana se wo fa Matthew chapter 5:3 ne nko a obeti Matthew 5:3 no ne ntu aso ni nyina kɔ nyina no eye chain men ti 5:3 ni mfiso wo ti free so bebe sanyagu ti I say chain look at na down ne tia na eyiato eti aso fo ni bi pre o mo ho no makɔti ni ti ne nko a na mankai ni nyina sanyagu ebomu baako eti Matthew chapter 5:3 Matthew 5:4 Matthew 5:4 Matthew 5:6 Matthew 5:7 Matthew 5:5 Matthew 5:9 Matthew 5:10 ni nyina bom baako ni nyina Yesu a ɛsɛ huhum hiani no ɛda nadi eti wan no huhum hiani yanko Bible no Matthew 5:3 Matthew chapter 5 verse 3. ɔsɛ deɛ Inhyira ne honhom ahiafo. asɛm ni enhyira ne honhom ahiafo Wɔn na ɔsoro ahenni yɛ wɔn na dea. wɔn na ɔsoro ahenni yɛ dɛn Ɛyɛ wɔn dea. hifo ne honhom ahiafo wo yɛ hiani a wonka ho ho na akyerɛ wo wo yɛ sikani ne sikafo nkwa na ɛbɛkɔ heaven ana eti ohiani na wɔ hɔ no ɛkasa ɛba yɛ obibi kwan bi so yɛka honhom hiani a ɛne onipa a wapa ne ho akyi ɛwɔ bɔne ho honhom hiani ɛne onipa a wapa ne ho akyi ɛwɔ bɔne ho eti mimi yɛ honhom hiani tu yɛ sikani a ɛsɛ wo so pa ho akyi ɛwɔ bɔne ho na wo so abɛyɛ honhom hiani because na ne apostle ko kyerɛkyerɛ sikani so mpa ne ho akyi na ɔmɛyɛ honhom hiani yes eniyama ben ne yɛfrɛ no honhom eniyama ben na de ne ho adi ɛkyɛ sɛ obi yɛ honhom hiani onyankopɔn ahyɛde a wahyɛ ma nipa a ɔbɔ yɛ kɔkɔ sɛ meyɛ mfa yɛ nsa nka meyɛ mfie nipadua nwura mu no ɛyɛ gyapadeɛ de ma Satan saa nneɛma no nyinaa obi a ɔwɔ mu biara wɔ gyapadeɛ deɛ ɔbɔ adwaman ɔyɛ dɛn ka hyɛ wɔ ma me ɔwɔ dɛn konkonsani ɔwɔdeɛ ahyɛwo ɔwɔdeɛ nyinsɛyi goni ɔwɔdeɛ yotwa loto ɔwɔdeɛ dɔyɛ azan ɔwɔdeɛ eti sɛ mepa me ho akyi pɛ saa nneɛma wei nyina nka fɛ sɛ fɛ kyi me sika eti sɛ menyɛ firi saa tebea no pɛ mabɛyɛ honhom hiani tubɔn sɛ woyɛ sika
sikani kra sa de nkra no a wo sika so sika no emfa wo nkɔ kwambɔne bi so amen wo sika no emfa wo nkɔ kwambɔne bi so wo sika no de Nyankopɔn se ye de ye na wo de ye ete ba sa no obe hu ye ni obi a enye Nyankopɔn na achi ye bibi a anka me wotumi se kasa de ma ye bi eti sa de ne fe no hia no hu ye ni no me wonye be bia metimi adwo na so Kristo ntimi nye eti ama ba be hu hia ni ne se akatam akwa edi mi kam ntimi ni bi Nansing, hallelujah. Amen. I want you to be Benny Parkway, one is a lot of 2 sure and a better baby. Hallelujah. Amen. Who we are the cocha. Who we are the cocha. Hallelujah. But we are seeing no pan watching or was our pioneer was over your. Yes. To the be a yarin something, and sending yes a cry agony. And to the be a when I'm with Yano Timmy, no quantity dog. We are whom we hear. What power what you was Sanya Manuntino? Unco, what bay here you was and Sano. And so, who power, who to me so by your and the Bible so yes, can you clear power what you was Sanya Mano? Now to be whom here in Nibi. Now we see Cano and for one yet the other day. Ope. Matthew chapter 11 verse 29. What's it? Was a more family couldn't yan Tom. Yes, you come is yes, a young funny conya day. And Tom Hosso. It's your assembly you. Mufani konya for the konya to yawoso. Munsiame. Na yensiano. If he say mejo wajo me blame who was no brand who ase ewa kumam ewa kumam na mbenya hom yama me benya hom yama yakra eti obi abefa konya na to ho so be honhom hiani no esa wojo na bra ho ase eno na Paul be kire omtini answer no ewa Philip chapter 3 verse 3 honhom hiani answer ni Philip chapter 3 verse 3 Philip 3 yete brade asem wase de yan wase na yeni twetwetwafo no wase na yen twetwetwafo no yena yesumo nyankopɔ hu ya yesumo nyankopɔ de amu hu mu my brother bon sema asemi mame yesumo nyankopɔ de amu hu ekita rules and regulations hu bi shame nti ana ama niema bi ya bre ho ase ama hu bi shaw ati wo bi abesa hu hiani no anyema bi na se wo jaye asene wo wie peye se hu hiani emfa nto tirim se wo chira chire wo no a amen hu hiani no yo bia wo jaye niema bi yes ti say agyaman hian de kurem krono eden hian ensawia eden hian ti do pa no wachi wo boni mu no onu na Bible so abehuhum hiani anka first ko wotumi oni sika kra no a sabi prediasa onja kakra bi to botomu a obetimi akwawe petition because petition no wow petition ya de bia hallelujah Amen. Onu no campaign, no advert. And so move all right. I was a petition for my advert da. Debbie. Petition. Gala, one will label on that. I see a blended. Debbie. Gala no white, be anyhow. Debbie. And so Bakanasa. Yes. Ukraine customers. If I know I didn't know. Yes. On no Ukraine customers that. Yes. Left second conti. Ubi as one pet. So Bakochoba Nasa. Payem peje sasa info ne pe konkonte wa obi peja ne nsada yes so be kochoba na konkonte a short so na jollof isi wo na jollof ye dey isi wo jollof no obi aso ape no ebi ho konkonte no obi aso ampe no asa sana petition life te oba de hu yamabo amen eti Bible se boni enwo wo pekire ene ma wo ye huhum dan yeni na nyese wo di ba wa ho na nyam say ye ho akire me huhum hiani nti na mo ye me sa he jai sa asem ne ka huhum hiani a wo ye ni obi a wa pa ho achi wo bone ho
Na yeni twetwafo no. Eti Paul say yen twetwafo no the Jew for no. Yeni yesum Nyankopɔn huhum. Omo no musum Nyankopɔn de an. Eti obakiro Paul be kan sami a kiro. Wo ye hu Yesu Kristo mu. Ipatwo nya botrema me. Yes. You know one. O say de an. Ye wo ye hu Yesu Kristo mu. Ye be wo ye hu Kristo Yesu mu. Ye mfa ye nto ohonam so. Ye mfa ye hu nyeden. Ento ohonam so. Eti obi biara opa no ho achi no. Emfa hu nyeden. Ento ohonam so. Ana me wei. And found to sign him that. No for pray heaven. For pray heaven. And the poor cassa. A woman say, Anka me hunam bribi. Poor Nakasano. Or see a woman say, Anka, your head japadia party and quiet day. Me woman hunam bribi. Always japadia pa. I made me home to swore. Uncle Betty in the white day. I to swore. Hey, me come up when I'm your machine. Me won't be a met me what to so. Say, Obisu say. Now, poor or to challenge your challenge. So be, I would you, man. No to say. Oh, hunam bribia. Oh, name. I said, be bitch on. I didn't hold back to swore. I didn't hold back to swore. Me woman, I will be. Anka Paul Sankwaya number 1. Paul Sankwaya number 1. If you say, you tell me Chetia. Or you 1. You will try Bama. Honestly, you try. They're tossing I watch it. I'm pound 2 weeks. 1 week, Pepper, you try. Me free Israel as if you call and quite your family. Israel for Yanko Posso or Pong John Dia. Or Israel is new po. Me free Benjamin Abusiakumu. Or Peswa Chess on your mammy. Oh, Pebusian, so Benjamin Busium no fret. Me a Hebrew ni. I'm for Hebrew name back. Also a Hebrew Hebrew. Watch any ma. Or better be the hour 1 home. And Manafam. Me a Falasini. No, a Falasini. A muddy muffam. Me many a tire saffron. Me and any tire saffron. And Manny Trini from. And Mariah Cobia was your law. And it's in the family. Yami once a man can. Yan once all your fool lawyer power being. What? What's the day? Best my servant. What's the day? Nanso enoma anka ayamin faswono. Nanso kanyema anka ayamin faswono. Kristo Yesu nti. Kristo Yesu nti. Mabuni nyina adehwede. Wa ba huhum dai. Yeni. Etu wa ba huhum hiani. Yes. Kristo Yesu nti. Mabuni nyina adehwede. Hallelujah. Amen. What buna de shirye tu abe huhum hiani. Nanso me da so buna adehwede. Nanso still ano. Sanya man ko da so buna adehwede. Awurade Kristo Yesu hu na aburu so nti. Kristo Yesu hu ayedai. Aburu so nti. Kristo hu osuro. Ah, my dear sister, my dear brother. Onu nti na mahwiri no manyina. Onu nti ni ayedai. Mahwiri no manyina. Mahwiri santi nyeme bi wa ye jaya. Meja ni nyina. Enye se bibi o. Kristo Yesu Nazarene na yesuro ni nti. Ene heavy aye pa ko nti. Mahwiri no manyina. Ani ye hwiri san nyeme ni nyina. Na me busa no manyina se surumu na so ade. Obuni san nyeme ni nyina se den. Surumu na so ade. Bola so den. Obuni se bola so ade. Na afa Kristo ayame mfaso. Afa de aye ni mfaso aye de ba de. Kristo. Tuti da we na so wo man ya je nkwa me se ya nya wo mfaso. Na be me wiase nyema na ya wo mfaso de ya. Untimi nya huhum hia ni da. Unim nyema ni pa hwere. Ha? Nyema ni pa hwere. Obu a connection bitimi ba bitimi ahepo no. But Kristo nti oba huhum hia ni. Then twa connection na ni nyonko akoye na bom. Huhum hia ni a wa ye ni nti. We bamanati ya na wo twetwempra wada wa mu a wa aboa pa. Yes. Untimi nya huhum hia ni da. Dabi. Ati ase e se so pese o chese wo be ma chen. Unti uno still wo ajapade bi o ba bi. Wa ajapade o de esie kakra. Ye nyina ye nkoto ye mentungu a. Wo ntimi ntu de na ntu amu. Wa wian akofa ba akwa kate. Afa ba akwa kwata ba bi. En na ya wo wian a wo koye no. Nti ma untimi wie pe huhum hia ni nim. Ada o pese on kwa na chese o be ma. Fuse me wa nti se bi ntimi nya bi lai. Oh, you beat me. Fuse ye fro bi e de boss emfa. Ebefa. Na nda kwa so for krom ye lai. And also for krom ye lai. Dabi. Oh, odi hu Awurade kasa kire me say. Odi be you. No. Odi Yesu ayi between na. The prank for keke. Awurade hu yamobo. Amen. It is a wo. Nyema na yempa yan wachi wo no. Wo da so tibi mu dia, wonya huhum hia ni. Yes. And the Bible say huhum hia ni ye no. Edin, enyema to aso a esu asese de ne ho adi. Obi oso abe huhum den hia ni. Eno na Matthew chapter 5 verses number 4. Ebe kira wo de to so mienu.
Dia wapa no wachi. Waje wiase japadia ni niema bi ho. Watwe no afiri niema bi ho no. Say ni pan Matthew chapter 4 verse 6, Matthew 5:4. Matthew chapter 5. Verse 2 Corinthians. Wasi. Ode o kan asem ni yana so ka 2 Corinthians 7:10. Ishira no wona wo wra ho. Ishira no wona wo wra den. Aho. Asem we mu do. Obi bisa se na apostle ko. Sa asem no pa kire sei. Onyi pa pese o kire sei obi o hu yan ni bia wo wra be den. Wo wra be ho. Na wra woni gu ahodo mienu. Number 1, wo na wo ye hu yan ni no. Enfonso betimi ato. Obi betimi aka asem boni ato so. Bitma obekọ ahokyerem true nyame a wagye na di no. Obekọ awrewom. Sa awrewo ne ba aye atiase wai. Senya ofa susom. So ye jidini na fa say wati ahwe obonim. We arrogant. Ojo mfum so tu. Ana sa o san hwa hwa obonim. Eti san huhum hiani no esu ba akwanze de no wadi omni say oyo obi a mfum so bi ba na kwam obegya dey. Atum. Hallelujah. Amen. And the Bible answer. Esu na besu no mu number 1. 2 Corinthians 7:10. 2 Corinthians 7:10. What's no Nyankopon kwan so awreho. E de be awreho. Onyankopon kwan so awreho. Me pa cha awreho wudi no hwan di. Nyame fam awreho na wudi. Awreho be na wudi. Obi di awreho amfa so obi ani so. Mimi di awreho ni mi di awreho se nyame adwuma no fa ba bi tosini. Ti bi bom pa se awrade ba boam na metimi apagya. Wawrewo wudi nyamfa so bi ani so. Wawrewo wudi nyanyansa bi ani. Bible say Nyankopon fam dan. Awo eya dwensachera. Eya dai. Adwensachera. Eya dai. Adwensachera. Eya dai. Adwensachera. Adwensachera. Ade ko nkwagiem. Ade ko nkwagiem. Se obi afom. Se no fa so asem no fa. Ebi na David ye o so Nyankopon ni no. David fom ye no wakopo be yire. Na David afom. Na Nathan akọ ne nkyɛn. Na Nathan kɔ bu ni be. Eka kyes nana wonte di aba. Akoa bi gwasiade bi a waye pa nana. David bi na no ade asem. Os nana abrantie bi wo 9,000. Na 9,000 awo no. Ah nana. Onya wo a ne yonko bi ni dwan ba akopɛ e woni fie wakɔkye sa wo dwan no akokum di akoto party ade akoma na yonko no wobro wo 9,000 David tias kai akwe wo so wo yanko Samuel 2 Samuel 11 2 Samuel 11 verse number 5 verse 5 osna David tias no David tias no ne bufu se tias obarema no tias obarema no eno ka kire Nathan say Sewrade tiasi Nathan se sana sansi kani na ye pa dia obarema oyɛ saa de no be mo di sa dwuma no so nipa ne so owuo o so wo di nyamra sempa odwan ne nso odwan no onhyɛ nanam emprenan me nana me tie adwa yiso yi so obi dwan ba akọ no akɔfa de a onhyɛ dwan nanam 4 times 4 se wadi saa asɛm yi na wahu so nipa ne mɔbɔ wahu se nipa ne bɔbɔ akɔgye obi dwan Abana no see ye pe. Abana no see pe. Nathan e ka kire David say. Wona Nathan ka kire say, "Hey, Nana, woni sa obedema no. Woni sa obedema no." 12:5. Nana ni sa obedema no. Sebra Nyankopon sie nie. Se Nyankopon sie me kan kire wo. Me na mesra wo. Me Nathan me na mesra wo David ngo. E di see Israel so hene. Na me do see Israel so hene. Me na me yi wo free so ansam. Wona me ji wo, me na do free so ansam. Me na me di wura fie bi ma wo. Me na do wura efie yi e de ma wo. Me di wura yire ne mu nyina gu kukum. Ah, e ma wo do wa nyina ya mfa ba kwa nkam ye do mu nyina hye wo David wonsa. Me di Israel ni yi da fie nyina me ma wo. Efie yi so ahemfie ni bibia wo oban ni mu nyina de hye wo David wonsa. Sanke so a. Munti o Nyankopon asmo ka kire Nathan no, say David. E ban do do na ye de ama wo nyina se so a. Anka ka kire me. Anka ka kire Awurade. Anka me de saa ne saa san be ka ho. Hey Awurade adai. Ose me de saa ne different types of women. Say kase chengelenge ye wa fon. Dia kase abu. Odi be ka o. Tap biebi. Adenti. Anu wo bu Awurade Nyankopon anu asem animtia. Wo Awurade anu asem so animtia. No aye saa boni. Wo de nkrante. Nana me kai wo de nkrante. Aku hiti ni Uria. Akokum Uria. Wa fa de yire aya wo yire. Akwaje ne yire abaye wo yire. No de. No yire yi.
What the Amory phone can't tell the Eddie Woo. And one may I could get in a war front, Miyako Kunu, Wabrana, or Yeremia 11. Sadia Waye. Nana, Sadia Waye. In Cranton few fear that. Cranton few fear that. As I said, what right now go upon some mutia? Radian Massam Mutia. Share, Sarah this year, met the bonnet. That a bonio. About so, now, blood David it is answer. David says, on this Aquano. Or catching it and say, I want to catch it and say, my year at the bonnet, my year at the bonnet. Conaco Peradic, our mammy. Conaco Peradic, our mammy. David, son of us, Swassim. Oh, Bisuma! And you're correct. Oh, Miss Anna Prada. Mitchell. And you know, Mitchell. Wouldn't you have home? Oh, Jaja, Massa. I deal where I ain't trying to so. What a yin castle. A chromophobia life, no. The life in a yin castle. Kayin castle, no. Nankawato was a yin castle. A yin castle. So similar must say. When you go punk, I swear. Unyankopon kwan so awerɛhoɔ ɛyɛ adwen sakyerɛ de kɔ nkwagye adwen sakyerɛ yɛde kɔ nkwagye ɛma wɔn a wanu wɔn ho ɛma wɔn a wɔayɛ dɛn wanu wɔn ho ewiase awerɛhoɔ deɛ na wiase awerɛhoɔ deɛ ɛyɛ owuo eti nyankopɔn sɛ wo a bɛyɛ honhom hiani no wawerɛhoɔ biara sɛ ɛwɔ nyamim awerɛhoɔ na wiase awerɛhoɔ deɛ ɛyɛ owuo yes. When we now never be a said dead who di war. Whom hear him? It won't cheer preaching that the wood assess. So we are whom hear me. Eh? Who bet me are your number one and Castle, what do you mean, Pound Wachi? Our bonny home. Who we are with the bonnet, 20 minutes home hear me. The P. It's a bad sir. And from so people are coming, went to me. So upon him saying, eh? I will be a new, I won't know from swum. Why it in tintinity? Eh? And your man is how about you all? Rasia, who you war? Yes, I will your war. How the fuck would you me? What you now also? Yes. Now, wait a Christo Massam, Yamisro, and Sabamu, and send what you pay your war. Whom hear you know? Who did you? Matthew chapter 5, verses number 5. Matthew chapter 5, verse number 5. In Shanu one what you in Shanu one head. What you in Shanu one what you what opinion assassin at ye? James forces. James chapter 4. We are not Psalms. James chapter 4, verse number 6. In Psalm 37, verse 11. If it's here, in Shanu one what you who opinion assassin at ye? Or for me, minion what you for Mutiemi, as me patch saying. Who you know, near my said, then who did not over a day. It was your home here in our no. Oh, no, who a problem. One time, who a problem. Yes, I would jump. As I say, Sue done where you will move. It is all why. No, so your home here, no, oh, no. As who are someone upon. Yes. James chapter 4, verse 4 verses. Nanso, Oma Adumbe Bremo. Answer. When you post on my doom, it actually say, I was say, when you go post a hunter for coin, you post was a hunter for coin. I home Brasia for na odum, I home Brasia for na odum, I home Brasia for na odum, I home Brasia for. It's the Abema whom here Nino, when you pay no, I just say a sue be a day, a pure would not just oh, you pay a day, oh, you pay a day, oh, you pay a bar. Yes, this I was whom here ni now one no, Utosini. Utosino baby. Yes, she says in Tono, and think about more transactions 2019 aba, 2020 aba, not 2021 Besato. Nino, the man say, oh no, Nemusia Joe. Na M1 na timi wie peye e wo honhom hia ni do na wo ye den wo yo no hallelujah amen na mo na wie peye e honhom hia ni ya wo yo no man ko osna atwra ne sei na atwra ne ka cha yen sai onyankopon si ahantanfo kwan onyankopon so si ahantanfo kwan na dum ahobrasefo yes
Dobeko asori penny. On your back say. On your back crassi. Kwana sorry penny part or pan on any tragedy. Sorry penny pan you see open fight. When we now saw me a woman here for sorry penny pan you see any issue and make penny. No dear see any. Honor who's off for honor who I saw penny to be good in headings. No band from come. Sorry penny I want you say. To be dear before, when you got it, none into my idea saying, a Jana no broke food into one Saudia. Now, Saudia, oh, I didn't to my befra, no, you into my mind, I did the jar at Tejaya, no to cool, while the way I am out. Into whom we hear me, that's why I'm in him. Put you mouth, you Timothy, until I bay, not so the penny, I'll see, why are we hearing? Alabano, who publish the phantom call, Kabua, good headings. I saw the penny of good headings. Some 37. None the Iraq Jayo, the Iraq Jaya. Woman also quite Diana 7 money more. Oh, changing who you know what them were not into my scene, only draws what I hope. Obey their pee. I saw the penny, a man a Jaya. Arrest. Said I know any house bath house arrest. I'm on the bathhouse arrest. Now my meet now. Now guy so any much crime be so. Kwa mu twam who obi a hwada oti ma me meet now. Then sir, I know dia kata nanim and why say if I would the garden of Eden. Boni bɛn na oyiri dia yewua tontimi nya da ye ntwam a oyiri antimi madam na munni nkomo ma otimi ko yintuma etu ye huhum hiani ni huhum hiani ni huhum hiani ni awu se bi chiechie mu bayinti no wawu se fe eden krofo bi adi e ma wunwie pɛ so ye huhum hiani da yes wonno the p Psalm 37 to Psalm 37 verse 11 was na hombrasiefo benya sase ba musa hombrasiefo le benya sase na die na waje wonani no beji woni asumdwe bebremu na asumdwe bebremu meko panyi wanu ya onyu baako sei onyu baako sei di be matam be mafo be makwasea ke kansamfu we nyina a kire yire ukofie bi mu agidifo pa omso me hu ahiafo ukopa no mo wa to say yes omo agimi pa instead of agidifo no adane agimifo agidifo na adane agimifo be magina fufuo so be matimi oba ati fufuo ase ka fufuo na ne babo agina fufuo so wo fufuo na be mate wo kan graphic sanya graphic kwa no kan kwa o tie sports o radio so what agos moyerenta na oba no so ma trache enti o matutufu am omo ano omo ye omo ehi dada na oba no so toni oba ne ka na da ye wi asanka wo so ye twa de ama hallelujah amen yeah and some ko so be wi o we mu si omo ye human yafo ni o omo nyu ba ko say be ma no say yere tane twa ye na me twa me de ma na me medi oba na tem onim kasade mienu ni nyenim kasade ba no so bie na no a e wi anka me ntwa ode ma ada sa wase no buafu mi som sa bi sa mi bunfu sen se ba ya wo so mo nwie ya mo wo me de ma me na mini na ba ya eche ma wo me de but ne be ya wo me be ya be boy wa be wo mi ameji fufuo no abegina we akos ede na sa jimi sam na ba mu tambe jimi sam e ba mu tambe me meji fufuo wo o meji wona wo pen ntem adi na nka menye de na ma na jo no je wo fufuo no oye wan se wo pen ntem tu pen ntem abesom na we me de me ma bro ntem te meji fufuo no wo ma bro me mpa onsem ma me so kra me gina ma yeshi o me ti ma yeshi pa akos edi asem sana ka kire me ana me ka kire wana we me nka da en fufuo no bi ani wai ntu be dan o tam waduro no de dan e aboho enkwa no dan wa butu nkwan no say dianu humu hiani pa o yes butu fufuo no
Adam wadwana to actually butu nkwan no. Ono awe nkwan mu nam na gu ono ne fe ne homie ne bafam din. O he kwase aka wa bɔ no a. Fe no onim se ototo nam papa. Chese enam na nti wosu hwe nkwan na gu. Bese o hwe fufu no. E da fam no hwe nkwan no mu nam agu fam ase. Mawiagu. Se wakoma atoyem. Ndi we nyina mo de nkwan. Wo be fa nam misu betia nam no so. Sia wo betia nam. Betia so. Betia poku no so. Mama plate no why. Mama plate no why. Sia sam. Mawiagu. Wo be fa nam. Metia so. Che. Wo be fa yi wa ha. Wo hwiegu no. Man da na mo ye. Anam we nyina mo de nkwan. No papa. Atete akwa. Why say me hwe nkwa we la. So bia nsoma o. Aboye nyina. Siasa akwa. Fufu ne nam. Ye. Ahobrasiefo benya sase na di. Ti fie nkwa sia nkwa. Kodu aso dem a hono nkopro mo ho ase. To kwan didi fo du fie no omoko Matthew 5:3 untimi nya bida. Osofo nchechem nchira hu ye ni yo no obi apa no wachi obo nanso untimi pa wachi dia na rules and regulations na di so ba no ti sa ne we bi na di wo mu a ade na wo wie peye na hu ye ni ye no utosini. Yes. Eza wojo. Yes. Sa wojo. What do you 5 near radio? Matthew chapter 5. Matthew 5. Verse 6. What do you I don't know answer ba. Yes. Wasi. Inshirane wana trene ho kom. Inshirane ifo. Wana trene ho kom. Wana trene ho kom. Eni su kom de won. Wana obemu amen. Wana obemu amen. Obi fu sa so sa akotesi we nko a. Enso no esaso mesi e chen. E Matthew 5 no hu ye ni nisu ba akuni. Trene ho kom. Su come do anya banku kom nya konkote kom anya pele kom nya koko kom anyamum ayatre ne wodan ti ne wo kom sai ni pani obi a hallelujah odi pa ben ti ne wo kom ni su kom de no o kan bible no ababa kasam bi wa Christians chapter 6 verses number 7 Osenkafo chapter 6 verse number 7 What's the end? Enipa obra nyina Onipa obra na asase so nyina obrema nano na so de kra pe no emmam It will be our young or yet three no come no or drain the cra home or new nam no. Tino come dinner. So by yard the training, the abit up Adina Pom or drilling Yamia Sam home. Quite being a good point to my first of the Tumpong. Quite being a good pass up for the first of the Peja. Quite being a Yamia Sam the first one will review him. Tino come the dinner. It is our nia. Hallelujah. No one ya dying. Torn. One dia na wonya dan and torn. Akomu de no say nipa no on man de kra no akomu de no orofo pe agikwa Yesu be yi ano John chapter 4 verse 34 32 John chapter 4 verse 32 tie na wokom wasi won say me wo aduane bi dia 31 yanko verse 31 etifia sam hu fam ta adwuma me na me tro bible no da bi tie na wokom na obekere kwai wasi sabre ni mu no na suafo ne se ne say Yesu ne suafo ti ba bia na Yesu suma suafo so mo nkoto ade mra to mo ko bae no na Yesu ti wo to mo ko pa aduane no mo de bre rabbi say rabbi ndi no mo say rabbi tu ni chama say rabbi where did he yakwa yache facha yen yesrewa na yakwa wa paduane bi adi ana na Yesu si won say hono ya je nkomisi akache asuafo ne say me wa aduane bi mi dia munim se me wa aduane bi mi dia munim yes eti asuafo ne sisi won say wa na asuafo say Yesu yo kasa makwa na watwa so no apam yeni ya no rough sa adan te wona Peter ne John omukọ ape adan omukọ wotrim obi apre na bibiri ediana me na me tro babo no dabi omukọ ni o obi apre na bibiri ediana se jam yedane obi apre na aduani mere obi apre na aduani manadi Yesu si won say Yesu ti di omukọ na pe no say Meduane ne say meduane amorere na omutirimu na amokeka no meduane ne say me yedi osuma me ne apede me yedi osuma me ne apede meduane ne say
Near your swam and up at the whom hear me. It would you will. A sewer lady or moi. When you whom hear me that. A sewer and then what you were moi. When you whom hear me that. More being fat headline and not down. And you sue. Be a certain who will be our pan one day. I cheer Jim Party. Monadamo. Yes. Median in the say. Median in the say. Me yet your summa men up. Yet your summa men up at the Matthew 7:21. Come out to 7:21. You tell you be a simi say ready. Assembly, you be a simi say ready. I know because when he never cross in your name mono. Do ye tell us yet you was on the day. Up at the whom here ni. Yes. Whom here ni. Whom here ni. Yes. You whom here ni bow dinu quatam. Dinatama. Grandma Yawama. Pia ko simpa no ko bisa masa. Am ne ofa ma badazi. Ma Yawama. Fide kalasa. Samate. Uti de trata tai. Agwena mozi enim na modi echi no. No ba di watam ka Jesu ti se trata no san kire wase a. No okukuduro oye kukuduro fu opa. Ko trata frontal na etia. Back time na so pa. No ka Jesu uti de trata tai. Agwena mozi enim na mozi echi na. Why yo papa. Nasi kamizi edinda. Sister waiting you whom you need that. What was in one? Yes. What was in it? Yes. What was in it? A summoner at you must sign. Quite bang before so I be paid the word of God. Yamia some nudiso. Then Juma. Or sister will be biddy amunim. Some mudia may catch them. Medrian in it, dear. Or say, Median and say, me yet your summa and a petty. That's how the woman was at town. And so for the Daniel Mono. Okay, free for 20 obana. The person kind. Sabe if you no more pena, Samaria ni bani eden. Ebeto no. To teach Samaria ni bano. Samaria ni bani to make a cookroom or quite a far crowd eden. And o teach you into who or a crowd eden. What shino? Tombino, or not a small some cottage and no, so I day. Or mean. So I mean. Why Yajuma? Wame to kind wait, who can free so about who Samaria ni ban or top of. Verse 13. Koso 4:13. 4:13. Jesus and say, let's catch and say, Piano no means we be no means we is combating the beam. Combating the beam. Now the Obenu is so a member. Obenu is so a member. Is common in a tap. Is common in a tap. Ninsua memano. A bay in Subuda. A bay in Subura. A freako down come. A be freako down. Was ancient one at training who come. And it's to come at the one. Now one November why day. Amen. Matthew chapter 5 verses number 6. Matthew 5:7. Messi a chain as soon as yes. And people are for one some walker. The crib. Men can say wait number 4 and wait number 5. There be number 1 no number 1 no when I know etino the edu if said then where the woman obody day. And so the betu din say we are tinini. Kababudum was it? Inshani mo brohunfo. Inshani mo brohunfo. Hey. Inshani mo brohunfo. No behunu omobo. No behunu omobo. Oni a wo se odina. Oti dan we mu. Na ye hu hie ni. Na so unnim unye hu mabro. Wotiri mo den dis so wo. E ma wonye peye se hu hie ni. Wotiri mo den dodo. Menka se sa o si kache o. Nemu nyahu mobro nyeti mobro ma wankasa okra wodi atie nyenti odi sansem be hye ho edi ma huhum hiani ni se oye mobro ni no nyabon di bibia hye ho James 2 verse 13 James 2 verse 13 ose de na mobro hu ni atemuom ose mobro hu eni die mu atemuom eni atemuom emma de wa hu ni nua mobo emma wo bia wo hu ni nua dan mobo Nemo mobrohunu ehwoahwa ne ho edi atemu so nkunim etim ansana hu yeni ni betimi akodi atemu so
so nkunim no agye so ayɛ dan agye so ayɛ dan ohuni nia dan mɔbɔ etentiri masa obefro so ye huhum yani wabra nya dan ohuni amɔbɔ unim mɔbɔ wa hu mɔbɔ dia ɔse mɔbɔ hu nia tamuom ɛma di ohuni nia mɔbɔ eti wo susu ye huhum yani ti ya cho wo sɛ enhya no ma hiafo na wo no sɛn ne dan eti wo bɛkɔ so anyim wabra wo so ni dan mɔbɔ eti ba ne sa dia mɔbɔ hu nia tamuom ɛma di ohuni nia mɔbɔ eti wo hu nia mɔbɔ dia na hu nya hu dan yani mɔbɔ hu wɔ hɔ yi eti wo so anyim ne nya dan ɛnyɛ wo dia efisɛ wa hu nia dan mɔbɔ hunu wɔ hɔ yi ɛhoahoa ne ho ɛhoahoa ne ho edi atemu so nkunim eti huhum hiani bedi atemu so nkunim a agye so ɔyɛ mɔbroni ansa na watimi akɔdi atemu so nkunim Psalm 41 Inhyira ne de ɔdwiri mɔbroni ho Awurade bɛgye ne dapanim me na me twere dabane no dabi ɔdɔfo asɛm a mekan ɛsa so sɛ kyɛn na ɛba wode atia Matthew 5 verse 7 Matthew chapter 5 Bible na yi ne ho ano verse number 8 wɔse deɛ wɔse deɛ Inhyira ne wɔn a ɔmakoma mu teɛ ɔmakoma mu yɛ dɛ ɛteɛ ɔmakoma mu te na wɔn na obɛhunu Onyankopɔn huhu hiani nakoma mu nte deɛ hyehyɛ nakoma mu huhu hiani ɔkɔ asɔre no aworo ne shoe agum asɔdan no wayɛ adeɛ very good but wakoma no nkasa hyɛ Wellington boot huhu hiani akɔwɔ ne mpaboa agu asɔdan gate no but nakoma mu nsɛm ahyɛ mu no yes ntimi nya adeɛ nkyɛ fa bɔne nkyɛ asɛm hyɛ mu na ade bɔ mpaeɛ ai na yɛ kukudufoɔ saa huhum hiani de bia refɛ kyɛ sɛ asɛm ntwam wɔ ne tirim da adeɛ atwam asɛm ba na ɔsate refɛ ɛwɔ arefoɔ mu na yɛsiesie asɛm na yɛate yɛdeɛ bɔne akyɛ yɛ ho yɛate akyɛ 6 months time BBC ɛna wei ɔne suban n'ano da bɛn na bra wobɛgya n'ano tibi kɔtwe 1983 asam na ɔde aba na ne wura fie kɔmɛsi yi nanso asɛm a ɛdɔ ne ku ntam deɛ ɔkɔtwe aba asɛm mu akomamutiɛ eni wɔ ma akomamutiɛ sɛ woyɛ obi a woyɛ huhum hiani na woni bia ti David tiya no David yɛ abɔne no ɛna ɔka asɛm wɔ Psalm 51 verse number 10 ɔso Onyankopɔn da ɔkɔyɛ saa abɔne no a yɛyii ne ntam wie na ɔde ho no gyee ne mfom so ɔtuu mu no da na David kɔ no nkotodwam no ɔpagya no sɛ Onyankopɔn ba akoma mu tie ma me ba akoma a emu tie ɛma me na ye honhom foforo ase ti mu mi mu ebi sɛ akoma mu tie na ma pɛ honhom hiani no honhom be firi hɔ na ɔbɛyɛ typical hiani eto wie no sɛ honhom ye na firi hɔ a na sama me honhom foforo ase ti mu mi mu honhom foforo ase tim ɛwɔ mi mu ebetimi control me akoma ɛntumi ntwene mfiri w'anim na enyi honhom kronkron mfiri me so nhyɛ no ma hiafoɔ na ɔno so hene yɛ ɔn dia ogyidi ne ɔpa ne ho akyi wɔ bɔnem na ɔgye ne mfom so ɔtom na ɔyɛ timɔborɔ na ɔgye ne kwan a ɔbɛfa so ɔbɛgye Nyankopɔn asɛm so na ɔgye ne kwan a ɔbɛfa so ɔmenya Nyame asɛm ɔmenya Nyame asɛm da yes wɔnnidi nya Nyame asɛm da obi gyina fasa quotation de ama no sɛ ɔyɛ huhum hiani wɔbra saa nipa kora nkasa kora wasɔre ba nyɛ abraba wɔ mu nyɛ wode a wakyɛke wo a wote da wɔ mu abɛma wo masturbate wobɛtumi huhum ni a wura gya bibia nka wakoma hunu nyansa fa bucket ɛfa sa mena fa sa pɔ but wɔn hu nyansa sɛ wɔn sɛ wo so ɔbɛma mu ɛso ɛmani bɛkɔ bɛma twitwini bɛma saa
And this sustaining life. To what a kingdom for one channel da on Trempra. Tina dream to a blow where you cool. Blow dear, or you cool. Now flow holy. What a true bam, my dear, Nidia. Jawasam. We are making cancer much rough. I don't laugh to sir. Mama Bessie about Kodano, slow be some as an other. Liquid so with the any and your boon is away. No bugun in someone, no me. Tamil Bamatu, now be quantity and ya. What should be a diab I want. Said I give from whom ye Friend holy. Or friend holy. Yes. A baba visit Yasin upon you was simple baby than a petty fee. No, so this is so steady. I got my mom. Just why a virgin. I got a virgin. Oh, we have a virgin. Debbie. Virgin, well, Odum. Amen. Amen. Now, see, come here, dinner. Amen. Virgin, what will do? I see your polywaton petty fee. Ebi isu body ebunu. Bia kwato kanna. Sister, who pasa hu hie ni a. Twu fi sa nyama nu o. Yes. Who dey tie Bible asem o kan ha. Matthew 5. Matthew 5. Verse 9. Verse 8. Verse 9. Verse 9. Ishani apatafo. Ishani for. Apatafo. Apatafo. Yaka apatafo a obi fo say so obi ni obi ku na akopata. Nya no kure. One obefro Nyankopon ma. Omo ni obefro Nyankopon ma. Hey. And the Bible nature one say in Shani apata 4. Hebrews chapter 12:14. We are Romans 12:18. Timothy, 2 Timothy chapter 2, verse 23. What did you Hebrews chapter 12. Or church room. Verse number 14. I said, Yet your brother Yasam. See, you can't Shani apata 4. Who did it here? We need a pen and Tamasumji. When you go pass the Oriama, apata 4. No be a obini obi kwa pata. Nyankopon say esese woni nipa nyina ntam de na ba mu ntam asumdue ani ahote a why yesu asese de ne ho adi e wo bi a ye fa ne honhom hini dukudem honhom hini na mane nkyere waje be si anyi oni pa wa pa ne ho achi wade emu bonim ya punia ma bi Kristo nti ya punia ma bi ti abe poor in spirit. Sasa dear sister, where ye uncle did ye met me a ye be? Dear blood where you did ye met me a ye be, but in the name of Almighty God Yahweh, no, my baby poor. Because we beat down where mu say ye young kupona, or then it's a canacuma, acquire roto forecaster. You couldn't because only baby a plan behind there. But in the name of Almighty God Yahweh, no, why by a poor in spirit? Yes. Because spirit to be controlled in money, forecasting work in Yajuma. Yes. Or that way to be good and so power 1493. You got But in the name of Almighty God, no, why by a poor in spirit? Yes. Because in you may be an Adam for be yano. A fetching is cano. Ya by a poor, yet to be yabi. Yeah. What be what you full connection to me back? Connection to me back. You remember you be a show but we are poor in spirit. Some be control, spirit to be control, spirit to be control. And go for you for that to die. We are poor in spirit. What Jason you when you know? What be the Christian? But Bonnie, you may be one man so such a film. Nama we pay and no nama we are to sitting and no. And yes, I went to be signing man did ya. And you die, not quite connection. Yes. Jana quite connection. Ishani apatafo. You can't shine a patafua. On the train on the ano. Yes. Was one. On the main Yakupoma. On the main Yankopoma. Muni the penny and Tamamlasum J. And some Namiamano. As only penny at Asumye. A bamuntam. Asumye bamuntam. Near Mutia. And Yamutia. I will be quitia. I will be quitia. Oh, who Yankupochi. You may be one more. I did what you said, bah. Martin was a bit me to be a tia. Treman train a macriding. A bow. Oh, what?
betray. Unya pata for. Nyankopɔn hwɛ ɔhwehwɛ mu mienu no baabi a pata ne bɛfiri baba. Na baako bɛwie pɛyɛ wɔ honhom hia ni ɔyɛ no. Baako bɛwie pɛyɛ. Hyasamnum. Romans chapter 12. Romans 12:18. Verse number 18. Say ebetumi a. Aha na mekai no onim se bi ntimi nyo. Etu ade question mark bi aso. Say ebetimi a. Mo famu die. Onu Nyankopɔn famu no ɔkyerɛ obi bi wa ha. Muni ni panyina ntena wɔ asomdwem. Mini we na bo a problem. Menga se sabi mpredua so obi onya obeka wo no. Sabi mpredua sa. Ese se se nipa ko no woni ne ye da course ene obedi wawu. Nti de wom ni se ade say very good. Asumye wo. Yes. Na no chese kwata. Asumye ni ho. Eti minya me yo ne madam ho so no eno nko. Ena matwe me ho. Me no to nkwanta ya pai soro nko nsusu ya dantam. Asumdwe o se enke betimi a. Mo famu die. Muni ni panyina entena wɔ asomdwem. Enso ne obi ni se wo ni bra we enye baako a problem won ne ntam a emfa bibi nhye otim se oba na se ote a se step cross anu akwa dey Wakotena. Wonya hu nipa wa ba bia otena wo bre konwa si wo bre konwa dey isi wo no akotena step so wo be from so ye huhum hiani konwa si ho what down wo so wo tiri manye konwa ne ncha betena ena di problem be dey ebeba akotena step so. Muni ni panyina ntena wɔ asomdwem. Me na me tro muni ni panyina ntena wɔ asomdwem mu. Dabi. Ye ni yo. Edio. Eni e practice ntia ye nwuye no. Enti anuanom. Anuanom mutie me. Montotɔ mo hom ho rɛ. Mate, eni egusu to e ho rɛ wa ha no. Na munya mo Nyankopɔn abufuo. Me na me tro ai. Dabi. Obi afa na abufuo na bɔ no ane bo so ɔno abetiki control. Me a medi asam no. Me a medi. Agye ɔno ane case so ɔno abe handle case. Wabra Nyankopɔn no ye retɔfo. Ɔno agye case ni so obedi. If so akyɛ sɛ me na retɔmɔ me. Ɔsi Nyankopɔn so na retɔwɔ no. Me na metua so ka. Ɔno tua ka. Wagye katua ni kotua. Enti nka sɛ ɛkɔm de wo tamfo a. Ade adi o. Yawe, esraw tu yegidiem. Ɛkɔm de wo tamfo a. Manaduani ni. Be den. Hu ye ni yo. Edin ti na de no use the word ohia no. Cause na makai kradu mi yani mamu na akosi ahia mi yey akomo de otamfo a manaduani ni ya watu yagidiam sensu komo de nso a sensu komo de na mani nso ni bi no nom ya watu yagidiam na sayo no wo de buabua nyansrama de agu na atifi eni ayebayo Ani ebe bi eni a sa de na ansa bi ho sa nu adwe mo ne yo papa na me se je bi de agu apampam eni me lodu ne mabom yes e ma boni ni usunkunim bon emfa nipa no asem nhye wo mu ama enu mu me control le mu mfa papa di boni sunkunim mo papa mu control se bi ni be nya dwemboni wo wo pa de ene kam de papa mamu be so jaframa jasame gu apampam yes na dare ahye onwi ahye apampam store who ye ni yo edio yes heba bu ni Matthew 5 verse number 10 verses number 10 inhyira ne wɔn a tene ne nti munti ayo why ye nyima bi abeda ne ho adi obi abe no wa fe no ho hia ni enhyira ne wɔn a tene inti what I want. Efe ye nyina. First Peter chapter 3:14. Second First Peter 3:14. First Peter 3 verse 14. I know you are wasanka First Peter chapter 4. Chapter 4. First Peter chapter 4. First Peter chapter 4 verse 14.
As well as 2 Timothy chapter 3 verse 12. Was it Nasatri Ninti? Asam way Muntiae. In Shan wana. What time? What time? Oh no, so I need your no sign your own dear. Bible say. Ain't me myself from Yenia day. Yen tile. Unya what time when the back yourself. I saw about come by many time. Jasaka. Ne essa unya. When ya tanya. Who problem? Ubenya bi wo fie. Yes. Ubenya bi wo adwumam. Yes. Basa benya bi wo asori nim. Na yesi bi mi gina he. Na nsa mi ma trap it all. Ni yesi dudu o dem anya do me. Bebre sri chira me kwa. Bebre sri chira me kwa. Nakure. But trap it all. Minim say em timi 100% say mu nyam ba do me da. Ma timi wase de da. Anam dita. Ate. Ma ese janka bi ba no. Share. But be careful. Nasi kebi say hadinda. Amen. It is an atia pepe no. It ain't me maso bi bi abedo. Ubenya time. Na Kufuor be di president. Onu obi na digi no nipa ni di nachi. No. Okotre konwa si nipa na dwalai. Yes. Okotre bia ba no obura. Ye do aba konwa so kan o de be kantia president and say 2020 abehu yen. Enso no a no so odo no. Asika mi yedinda. Amen. Obi timi kasa te se no okuku no de ni se konwa so. Ye di wa betre konwa yi so. Ye di wa betre konwa yi so. Obi ni mahama nyana na wa power. Ana ni ji mahama ho. Omu bo opposition a. Hwe de wa ye. Campaigns kawam fam mama oja kodi wrong place won baby abewie. Je ba umi aka ni ye no kure ye do kase dia no. And so first day ba umi ajo kan na odwala wo ho. Yes. And so ne onu ansa de be ye ex president. Ba bia du awajo. But nyago pampa so akira wo say. Hallelujah. Amen. Obi bia be fe no huhum ye ni bia no twum ta benya dan. Obenya time. 1 Peter 4. 1 Peter 4. Verse 14. Verse 14. So we young Christo dinti a. Hana me ka baba bani age. Say nya wiase tin de di matam. Yes. Na mo say nyamim no obi di matam. Si ye wo Christo mu a. Enhira ne mo. Enhira nka ye. Efise. Onyankopani monyam. Ane ne honhom wo mo so. Ane ne honhom wo ye so nti na se mo di matam. Efise bia na seska no. Aka pese ka me cheche. Na age wo share. Man cheche ne wanya share. Na me ko fe nkonya be ye nyame adwuma me ko fe instrument be ye nyame adwuma nti amfa wo fie nti hwa wajalai enti benya tan wo ho ena wiase ma me ka zemi nkyira wo se bi mpaduasa se wo se obi wale na obi ani agea na se nipa ko no gira na nkyɛ no a on na ani age pa wonti de meje na ze wo se obi wale na obi ani agea okwa yiase enima miansa okuko eyase uko ayefrom na wo so obi ani agea na say nipa ko ne nipa ye dia ayefrom ne nyina den ahya ne nsa aduane no na abehwe so una abetiti ama wo una abema amuni bi adie minerals una abecheche say nipa na ni giche obi a cause oni minerals na woka amuno so di open oyi enam no so di open oyi wo so obi agala na ye che na nkoyi anyeden amano so be jara nature say anya dan the same na yesu tie eye de ye ni hye ne nsa no sister me ka say me akira wo adwe me na wo so yes the bible asem no ka na mu do pa so ye mo Kristo di mu a adiboni na ye ne ya ka dia ne mo Kristo di mu ti ne ya di watam enhira ne wo enhira nka wo efise ebiso bitima ya do he mo bi adi natam amohwede o kire animonyam no onyankopɔn hom wo mo so obi panimonyam onyankopɔn mu a saa no bi di natam ana no kwa na asɔre ne dia na abegyina sɛ we nkwa me nkwa mafa meye
Benya time papa ne kra wo ye ko enti mumma mu bi hunu amane so wudifo enti mumma ye tinyakopɔ tie ɔka se mo wa say mumma gidi nyi bi o ye friend honhom hiani no wa mani hunu no me hunu amane sa so ye wudifo me hunu amane so ye den owudifo owudi ni ye de wo court me hunu sa amane ni bi anaso wifo ana me hunu amane sa okromfo a ya che wa ye de wo jail anaso de bonefo ana me hunu amane sa obi a wadi bone wo nyamim ana ka o de be kan tia president and say 2020 abehu yen and so no so do no asika mi ye dinda amen obi timi kasa te se no okuku no de ni se konwa so ye di wa betra konwa yi so ye di wa betra konwa yi so obi ni mahama nyana na wa power ana ni ji mahama ho omu popo hwede wa ye campaigns kawam fam mama oja kodi wrong place won baby ebe wie de ba umia kan ne no kure ye do kasetia no and so first day ba umia de kan na odwala wo yes and so ne ono ansa de be ye expert ba biedu awajo but nyago papa so akira wo say hallelujah amen obi bia be fe no honhom hiani bia no twum ta benya dan obenya time 1 Peter 4 verse 14 verse 14 so we yam Kristo din ti a ana me ka baba mani age se nya wiase tin de di matam yes na mo se nyamim no obi di matam si ye wo Kristo mu a enhyira ne mo enhyira nka ye efise onyankopɔn ni monyam ene ne honhom wo mo so ene ne honhom wo ye so nti na se mo di matam efise bia na seska no aka pese ka me cheche na age wo hye ma cheche ne wa nya hye na me ko fa nkonya be ye nyame adwuma me ko fa instrument be ye nyame adwuma nti amfa wo fie nti hwe wajalai enti benya tan wo ho ena wiase ma me ka zemi nkyirawo se bi mpaduasa se wo se obi wale na obi ani agea na se nipa ko no gina ne nkyɛ no a on ne ani age pa wonti de meje na se wo se obi wale na obi ani agea okwa yiase eni ma miansa okuko yiase ukọ ayefrom na wo so obi nyagea na se nipa ko ne nipa ye dia ayefro ne me nyina den ahya ne nsa aduane no na abehwe so una abetiti ama wo una abema amuni bi adie minerals una abecheche se nipa na ni giche obi cause oni minerals na woka amuno so di open oyi enam so di open oyi wo so obi adwala na ye che na nkoyi anyede amano so be jara na che se che anya dan the same na yesu tie aye de ye ni hye ne nsa no sister me ka se mi a kira wo adwem na wo so yes the bible asem no kan na mu do pa so yam Kristo di mu a adiboni na aye ne ya ka dia na mu Kristo di mu ti ne ya di watam enhyira ne wo enhyira nka wo efise ebiso bitima ya do he mo bi adi natam amohwede o kire animonyam no onyankopɔn hom wo mo so obi panimonyam onyankopɔn mu a saa no bi di natam ana no kwa so no kwa na asɔre ne dia na abegina se wi nkwa ma fa meye benya tan papa ne kra wo ye ko enti mumma mu bi hunu amane so wudifo enti mumma ye tinyakopɔ tie ɔka se mo wa say mumma gidi nyi bi o ye friend honhom hiani no wa mani hunu no me hunu amane sa so ye wudifo me hunu amane so ye den owudifo owudi ni ye de wo court me hunu sa amane ni bi anaso wifo ana me hunu amane sa okromfo a ya che wa ye de wo jail anaso de bonefo ana me hunu amane sa obi a wadi bone wo nyamim ana osempefo ebinim nsem ana me hunu amane sa obi a wakɔ plasem obi asem ma wagonya case na se hunu amane o Kristo mu a na hunu amane o Kristo mu sa wo ya de pa ma nyame a memma wani ngu memma wani nyadai engu woni wu kita mu diam na mo hye nyankopɔn ni monyam woni din na mo na wo hye nyankopɔn ni monyam o ka so be da fa ho adi o ka so be from pastor fa ho adi dabi ka so be from dickness fa ho adi dabi na ka so mego panyi ya eze dabi hwe na fom na we asimi ndi adwuma na me na say yesi ko Japan tia me preach a me tu me kakoba no
Ninya Maria Maso. Want me to become a fan who was a radio. Me do have me before between Chelsea. You are strong. Be carried, you are so strong. But do I to be country? Me preacher, me put you up me phobia about the Quasiaqua. And no chamasun. But in family, can not say me jack me yobia, me pass me as many pa. Now, when I say your honor, when I say your honor, when I say my Saquano, I see us on your moon chain about Kuya, but was one. Bosses of one jai preaching or Contopa. Yes. Go for Timatam, Fina Mania day, me feel it being Yana Tata. I don't know the Guano, Yakopan for me, my son, my priest. So woman say Christonia. It's all man say Christonia. I'm winning. No, say Yakupan when you're showing Yakupan when you're mom. Other for with Yamina. Who bet you Casamua? Eh? Your Chicasabiaka. But then our first rota. Eh? Sabio. Miss Sawa, Miss Obadana for 1 hour day. What's your time? Eh? When I got that for yes. No be that when how what's your to a poo and a poo about who street double Nina was like a fish Nina about the street and no before we you didn't say Okodana for no I could draw yes or the Kodao. Hallelujah. Amen. About the life. Amen. Hallelujah. Amen. The hallelujah also hallelujah. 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 No just see a praise Almighty God Yahweh. Yes. It be praise also praise be. Hallelujah. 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 Bon sam kase chemizie mi. Bon sam kase pa. How about with you me Matthew chapter 5 neighbor no. Eba bendi. Aya sam kronwa odi nipa baako. Wodi onipa ye fe no huhum hiani no. Wo de tie o. O se kan Timothy ni bio. Timothy ni ahodo miensa. Okay. First baako 3:14. First Peter 3 verse 14. First Peter 3:14. Na sa 3 ni nti. O se na sa 3 ni nti. Muhuna mania. Muhuna mania. Ishira ne mo. Rankan. We are not 4. 4 those who are Canada. Young kind 2 Timothy chapter 3 verse 12. 2 Timothy 3 verse 12. How's it then? Now 1 hour person will do Yameson pass. Hanam sure become abona miraho. 1 hour person will do Onyameson pa. Etna say, oh Christo, yes, you know. You bet Taiwan. You bet Taiwan. Oh, found need that. It was a person what say. Yameson. And yard do dear. Unyane tatroto de bia wadwuma bekoso saa wadwuma bit nya boka yes edi catch onu ase hu ye ni so ye adwuma ye den boka hu ye ni ye adwuma onu so timi ye den boka hu ye ni utimi gi loan hu ye ni sika ntose ma na anya den e ma ti wanyina ka hu bi etu ka Bible ba bia ho and wakani pain well you whom is in chain and what catch him direct I was Luke chapter 6 verse 20 and what was here something in me and what Luke you besu what damn remember being too full and I ran to so and I said £1 oh pound who be wager now snow winning kwa mo being told yes Christ catch you for Luke 6 verse 20 verse 20 Esira so asenka. Asenka. Omane ni so. Yesu pagya nani. Okache na suafo no say. Okache suafo no say. Inhyira ne mu ahiafo. Inhyira ne mu ahiafo. Onyankopɔn ahini ni yamode ya. Onyankopɔn ahini ni yamode ya. Oni se bibi ahia yen. Ade na sa bibi na ahia yen. Enyeme bi wo no mu abaabo bra yen se ye enyo. Enyeme bi bitibiri sika bra yen. Opokutu e connection bebre wo no mu amaduma num. Connections. Wo. But Christo nti yentimi nyo. Kebabu num. Ishira ne mu ekomu dimu yi. On se ode mu ekomu dimu yi. Aba ho. Obemama me. Mu ekomu dimu yi. Kwa. Ishira ne mu amunsu yi.
ɔsi kyerɛ no mu yɛ dɛ musu ebi su ha o na mo bɛsere ɔde talent but wɔn sɛ suru deɛ ɔsu ɔtumi ke su no asɛm but sere ne yɛ bɛ sere deɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛgye no ayɛ dɛ wotɔ sini na yɛ sɛ ogyidie nyɛ yɛ bɛ sere nyɛma yɛ fam asɛ bɛ die wɔ asɛ bɛ kun asɛ bɛ ɔsi yɛ kun yɛn daa so yɛ nyɛ dɛ yɛnwu yɛ kun yɛn daa so yɛnwu. Nhyira no mu sɛ nipa kyiri mo. What did you can? I had your car. Send me away me there. Nhyira no mu sɛ nipa bi kyiri mo. Na ɔmo yi mo firi ɔmo mu. Yɛ yi mo firi mu. Na ɔmo ya ɔmo. Nipa bi kyiri mo no wayi. No wie nso oji uti nkyɛn a onya nkwa wo. No ɔsan yɛ dɛ. Ɔya ɔmo. Ɔsan ya wo. Ɔmo to mo din kyerɛ sɛ ade bɔne. Obi timi yi wo din to twene sɛ ade bɔne. Onipa ba ne nti. Onipa ba ne nti. Aha na mo fa nhyɛ ne nso. Ukodi nkwasi asam. Ni yi wo ma henu amegya mfa no amebɔ se onipa ba ne nti die mu na ɔka. Enye nkwasi asam a akɔbɔ jamani akye oni abo asan a. Masa jayo. Mama mani nye ɛda no. Mama ye ni nye. Ha positive. Muni abusie. Ye positive. Na hwɛ. Na hɛ. Maketua so wɔ soro. Maketua so wɔ soro. Owie no di negative baaye. Ye negative no de baaye no. Ɔsɛ maketua so wɔ soro. Maketua so wɔ soro. Nanso mo nsusu a mo yɛ adefoɔ no. Mo ti dan wa mu na abɔne a yɛsi enya mo de mo se mo nyai. Mo nso mo nnue wɔ dan wa mu. Mo nnue wɔ baabi a mo tete no. Mo nya awura kyekyere da. Me na me kyerɛ da bi. Mo nya awura kyekyere da. Ebi sɛ enema no nnue bi gyae no a. Ɛma ne to sirima nyame so mo yɛ den ma no. Wo wantini anyai. Wo da so tena. Wo kɔ so tena mu. Nti ɔse mo nya dan. Mo nya awura kyekyere da. Mo nya awura kyekyere da. Mo amame no. Mo se mo anyame adwuma. Mo nwene ho. Mo de mo bɛ twɛn sɛ mo de mo bɛ mɛn. Mo nso mo nnue. Ɛkɔm bɛ tɛmu. Asa hayedin. Mo sire sesi ano. Mo anɛ mo se mo de mo bɛ sire mo nnua mu de o mo nhwo mo ni fifire. Ɛfa nso mo Nyankopɔn. Mo sire sesi ano. Mo sire nɛ no. Mo nnue. Mo so mo nnue. Mo wura bɛ ho. Mo san bɛ su. Ɔsɔ mo san yɛ dɛ. Mo bɛ su. Ɛno na Bible ni ka sɛ ye nua panyin Moses. Ɛtena se hwɛ din sɛ sɛ me tra Misraim ahemfie. Ni ɛfrɛ me Prince Moses. Medide. But me ho bɛkyerɛ me laahyo. Timuntie Hebrews chapter 11 verse number 24. verse 24. Ɔsi Moses. Gidie Gidi na Moses nyiye no. ɔsi gidie nti na Moses nyine no. Wan peso obɛfrɛ ne Pharaoh babaaba. Me patwa wanka abɛpɛ paa. Yes. Pharaoh ba wan pɛse bɛfrɛ ne Pharaoh babaaba. Na oyi sɛ. Na de ɔyɛ ne sɛ. Oyi sɛ. Ɔno adi tu n'ani so sɛ. Ɔno Nyankopɔn man behunu amane Ɔno mom. Nyankopɔn ma yɛ dɛn. Ebehunu amane. Enti ha ɔkama obi a wo obi bi. Anka ho nkyerɛw. Hwɛ no obi a mfo obi ntu obi fo. Anka nkyerɛ sɛ we wo ni bi di. Enti wo so pa obi bi di. Ewiase asɛm na ɔka kyerɛ wo no. Nya nkwagye asɛm na ɔka kyerɛ wo no. Yes. Pharaoh no wo bi di pa. Moses no wo bi di. But also one press saa. Oyi sɛ ɔno Nyankopɔn man behunu amane. Ɔyɛ sɛ ɔbɛ dimoti ne ho aba down. No ɔde ne ho bɛfrɛ baabi a ho kyerɛ ne wɔ. Tin sɛ ɔbɛte bɔne mu dɛ na tie bi. Kyɛn sɛ ɔbɛte bɔne mu dɛ ɛnadan tie bi. ɛna tie bi. Obu Kristo ahohora. Enti obu Kristo ahohora. Sɛ obenya ahonya kɛseɛ. Sɛ obenya ahonyadeɛ kɛseɛ. Ɛsene Misraim ahonyadeɛ. Ɛsere Misraim ahonyadeɛ. Ɛfiri sɛ. Ɛna Misraim na yɛ wiase. Ɛfiri sɛ. Ɔhwɛ akatua no. Ɔhwɛ akatua no hwɛ value Misraim akatua. Ɔhwɛ value wiase ahonyadeɛ wiase akatua. Ɛna ɔde value everlasting. No se kai me pick everlasting no dan say me pick prince ye a me tre konya no so a metimi ewu at any time. Didn't no oja Misraimfo ho. Eti gidie no oja Misraimfo no ho. Na wonsuo ohenya bufuo. Na wonsuo se Pharaoh chi no obeku no. Na omie ne tina mu se. Omie ne tina mu se. Se de obehunu amane nyina. Se de obehunu amane nyina. Kristo ni asede no no.
when you find whom he look for. And then Paul can be actually say Paul say me one year maybe I met with the hour one home. Now so no me bunu sumina swadi. Yes. Shababu me yanko Look for. Verse number 18. Verse 18. Etifiasem. Muntiasemo. Yesu Nazareth. Yesu kwa kanya mias muntiasemo no. Was awurade honhom wo me so. Was awurade honhom wo me so. Enti na awurade da slam say. Enti no twedja mpanyago pasoma me say. Me meka sampa. Me meka sampa no. Me kyerɛ hiafo. Me kyerɛ yefo. Ahiafo. Enti na o ma meka asemache wanye o ye hiafo. But munya hiafo se mo ni sika mo de beto ade ane die. Na wo ye hiani say watwe wo afiri ade bi ho. Wo hiadie na ano no. Uhie die no anu Nyankopon say ode gye wo nkwa enye uhie ni say obi wo ye hie ni wa sabe ne ho ache no nanso sabe onfa boga nya swan because onfa boga nya swan ashawo kai onfa boga nya swan onu mom no ye hie ni o ye hie nti wanya de sa de we kom o hie ni a wati ode ma obi a wagya bone yes anu fe ni hie ni je say waponi ema bi obi su ti dem wa de obedi edi ma no eso sebe mpeduasa ne so kromfo obi su woni bibidi ono so ne so kromfo eti lafo no de osikani wuramu a ohini wuramu a ye nyina ye be huhuma hiafo adenti ademichi no eno na sa akodi echi demichi no eno na mrekuchi ye nyina ye chia de kro eyi se mi wo sika che mreku a ye nyina ye o level baako mi chiri sa ono so chiri dan etenu kwase me kasa mi wo sika che mreku ntinu ma ba Kristo ma mi sika na me wo me ba boro nsa e de ba de sa de a me nye huhum hiani huhum hiani de o sika ni o hiani o mu nyina be ba one level ye nyina ne chia de kro ye nyina nti de fe huhum hiafo o sika ni o hiani o ye nyina ya dan huhum hiafo ade kro ne ye nyina ya pa ye ho achi wo ho Paul nsem kese pa. Tidia ba me yehunu so obi aso adin wo dan we mu onye huhum ye ni se ni pa kunu wia ne ho na niam na apan ho achi wo ho ono wia ne ho no de ono ye den odi bi ye adwuma yes me just odi boni ni bi asie odi boni ni bi aye den asie and o yusu ne nketen because school time ba bi ade ye ho born no school kai Nyankopon for your born in China. So we yes cannot deba. No yes cannot. Or the quarter blogger say. Tiama Blake was here in China. Very bound for me say hi. But very busy. I won't try me. Who did a chip say any morning? Mr. Mon try me. Mr. Mon try me. Yen edge now. Favu lungu. Last one ya chemo school. Ana yaba bono assemble ana okwache da biawo ani ye school for di na ji ye blog bi ase se ni papa ni ma me sika puduo pa na ba bi odi ahye pa nti oba school abatutu ni botom nya wo hwe yes oba school kwan no so ba bi nti ma break di a ye wo nyina obeto aduane mo bi adi we bi microfinance ho no akwani trimu odi ye to da bi adi trimu ya diama ono tibi to wache pa no ato makroni aguso abomodi aginam aguso ubedi akasa ani a watinta segum pie no akafra opa yeni ahomti ani komo a ye papa ne maami ye ho akiri ye nti chekai Hallelujah. Amen. Ewiase zama doso. Ewiase mu zama doso. Yes. Tinta su agum. Ye be di bitinu o akafra. But we is me say masa fesio. Fesio kra di nyai na. Ma me ne kra o ye friend ko kana no hwe. Fesio. Hey! Na sin kamizi edinda. Amen. I was different and see, mammy. Amen. I call him guy and make a say, we're free. A free one chat. Cause in touch with Tigua, the animal. I do hear was coming. I am here when the mobile.
Say nya do papa. Nyankopon fa ye bɔ ne nkyɛn. Amen. No more any tim nya huhuma nya form apa. Amen. Huhuma nya for no. Ekase bebre eye part 1 part 2 part 3. Wo ne part bi ni. O se awurade hu wom so. O se awurade hu wom so. Enti awurade asena me se. Enti awurade Nyankopon asoma me se. Me meka sempam kyerɛ hiafo. Enya hiafo de ahia wo. Nti Yesu ba se o be preach kyerɛ hiafo. Esikafo nka ho. Enya no korɛ. Odi nipa obetimi apu wiase eniema. Enya se mensi dan o. Ni mbonne aye bonsam agapade no. Eno uni so di boni a na wa fulfill bonsam ne niema. Eno ne agapade abonsam de ginipa enkwa. E de ginipa ko sayem. Eno Yakopon so boni jaye na de ginipa ko nkwam. Eti Yakopon de no ye pa ye ho achi afiri ho. Ni atwe ye ho abedi na sebso. Satan so pese okoye sa boni no. Eti so obeti dan we mu na se odi boni a ompa na ho achi. E wo boni mu. Oba de hu mobo. Amen. Omie wa dwene mu. Amen. No ma won kronkron e boni pa transe wona sem no. Sa wodom wo sane bi mra wo so. Amen. Na timi di na sam so. Amen. Wo de hwe o. Boni na ya pa kire ni. Ye pa ho achi won boni na enie. Boni ye pa ho achi. Galatians 5:19. Galatians 5:19. Boni ye pa ho achi enie. De efiri onipa su mu ba. Won so yusu de efiri onipa usum ye den. Eba. Won so we de efiri wo mu eba usum. Usu etin esunu na ho kire wo. Matthew 5:3 de ba no. Matthew 5:4 de ba no. Matthew 5:5 de ba no. Mima unzuo. Ade. Pia wo ye no. Dia makuma ya meno. Dia makuma ya meno. Dia makuma ya meno. Ya dia wanya bibesi ofia o. Wanya moja begu. Ontimi nya humu ni pada. Munam ni papa no gina hon. Ibufu na oketu. Yes. Awurade hu yamabo. Amen. Apre. Efe obi timi ni obi prade bi nkake. Ade anya wo de akọ pride. Ade anya wo de akọ pride. Sanya ma wemu nyina obodi akira wo. Kunsu. Obi ti Germany no opera asase wo Ghana. Timi fru pray be sin court. I'll check ya pray take it to kabo mu a. Bet we dey to asase foforo. But abed mu so obetwe manso. Yes. Sheba bu mu yanko. Kunsu. There will be a friend kunsu nipa no. Very dangerous. Uni bitia. Mampa bo mu nyadire. Na bompa ye say obasesa. Kunsu nipa no. Obakọ no oti ho. Unim na ja obayo banche no. Yes. Se utimi jai because nyame de o tam no ntwam ye. Betima kwakọ fa banche na kora ne ye. No you abegina beto aso. Abegina be say Allah. First no me hi. When you are punching your stop, but hi. Dear Flo, the person ba. Dear Philly Pesuba Muba. Empapemu. Sanya when your body chain. Nitain. In Sabro. Apetisheria. I go bonny. And the attitude saying, and in your matiti saying, Yen won a me boko. it may become our own body. No, see, no boy a coco. Said a bomb coco canino. Say, Obi a friend no. Whom we hear no. One or yes, I know menina. Obi or yes, I do win. And then Yanko Pine. Oh, Yanko Pine. When I yay. Yaji Yanko Padi. And you say, ya pay and watch a day. Oh, and tell me I'll be a whom day. Because baby crying yet the cry. I got my bonnet where dead. And Saria dead. Yes. And I can't. When ye moon as a peer. Na nipa ne hu no ma kenkan na mo daddy say eti na ogidi ni bia wa bia se wo daddy say me ye Kristo krata wonam ne so akere. Hallelujah. Amen. Ada na si akire nipa hunu mu a wo kenkan eti mantam a wote efi a wotim adwuma owom ye kenkan wo say wote sen Galatians 5:19 you may be life.
And you Galatians 5:22 be your life. Some. Emu bi ni ehunu wɔ life mu. Si ehunu Galatians 5:19 yɛmɛ bi wɔ life mu di a, unya nwie pɛ yɛ huhu mu dai. Yɛ ni no. Ɔsɔ yɛ ni ntimi nya wo di ada. Yes. This is Galatians 5:19 yɛmɛ bi wɔ life mu. Na mo yɛ nya kenkan. Ni ehunu Galatians 5:22 ni bi wɔ mu pɛ. Asi ɛni ɛnde yɛ ti aso huhu mu. Enti etwa sɛ yɛ nante ɛwɔ huhu. Ɔbɔ ade Nyankopɔn ni tumi buru tumi nyinaa so no. Oye huhu Nyankopɔn a. Bible say ɔse ɛbere ne du sɛ yɛ sɔre dɛ Onyankopɔn kan 4 mama ni enko 4:22 John chapter 4 verse number 23. Ɔse na bere ne ba na edu sɛ ne kura asɔrefoɔ bɛsɔre agya no ɛwɔ hefa ɛne ne kura mu na wɔn ɔsɔre ne na saa wɔn yɛ bɛsum Nyankopɔn huhu ne kura mu no ɛna agya ne hwehwɛ ɛno na agya no yɛ dɛ ɔhwehwɛ mesrɛ wɔ dom ho sra ɛmɛ nipa wie pɛyɛ ɛwɔ nyamesoma kwantuo no mu saa wɔ dom no mfiri adoma ahennwa no so ne nsa ne nwura fidua biara mu ɛnsa ne mmere nipadua biara so ɛmfa wo kra nomum ɛmfa ho mu nomum ɛmfa nipadua nomum in the name of Yeshua Messiah wɔ Yehowa dirim receive it in the mighty name awurade ho sra mmra so ɔma afa ho die kasafa me so ekyere o man Ghana eni wiasa fa na nyina bia sempa pona bia gidi proma wo ma na wo sane kasa muso nka wiase a